too much Yeah. GH. Many have come and many have gone, but you are a great Kankamuka ability, Okay. worth being beheld by every optical nerves. That saith the papacy. Keep watching Too Much GH, and you get the best of entertainment, the best of everything you want. My name is Ohima One. Keep watching Too Much GH. It's the best. Keep watching Too Much GH. na yɛde atoma no kɔpem sɛ mpanimfoɔ bɛtu apo na yɛn nso apɛ bɛdi nkotodwe akɔ agogo saa bere Anointed Faith Chapel International AFCI wɔn nso agya Nana Jessica pa no dwumadi ahodoɔ di radio so gyidie ne sɛ nti ɔne asɔfoɔ deɛ mframa ɛmfɔm ntɛm ti saa bere mpanimfoɔ efiri Anointed Faith Chapel International AFCI wɔn nso wɔn aba wɔn bɛma abusua yɛakɔ yɛakɔ so aka mo sɛ kwankyɛn de yɛn fɛ yɛde sika na ɛyɔ ɛgye sika pa wɔ mma wɔ yere no mu wɔ abusua te abusua asi abusua prɛt wɔ ha a bibibi a woba yɛ apɛ sɛ wode to abusua prɛt mu no wode kɔ ɔpɔn ho a yɛbɛgye na yɛtwerɛ wo din na yɛpɛ no so sɛ yɛda wase a ne yɛde wase da nso abrɛw yɛgu so a wɔwɔ dɛmfoɔ meɛnhwɛ ne ansi ɛna nnei wameɛ nyinaa yɛmbɔ birisi ɛne kwaben mu sane sɛ yɛni da kɔtɔmbɔ gyɛm nyɛsɛ ne asusu no nanso abasa yɛbɛkyekyɛ akunafoɔ werɛ ne akyekyɛ abusuafoɔ werɛ ɛna despite media yɛwura yɛadeɛ nyinaa Dr. Despite Dr. Oforisapon Dr. Father Dixon owura akradi ɔsɛ asante yɛma yɛn ho yɛakɔ sane sɛ odupɔn kɛseɛ ɛna atutu afiri yɛn mu no odupɔn atutu yi ɛbɛyɛ den sɛ yɛbɛnya ne nsi anan mu nanso ɛberɛ ɛne nna ɛne bɛkyerɛ tí abusua yɛakɔ na wɔtwe da na ɛne egu so yɛ di mensa nifa so a ɛna abusua prɛt no wɔ obi a ɔba pɛ so ɔyɛ abusua mmoa pɛ so ɔto abusua prɛt mu no obetumi ɛde akɔ ɛda mo ase sɛ sutɔmbere mu mpo maakaaka mo nan kakrakra wɔn abɛpie mu wɔ ha ɛgya mo ne yɛ nyinaa ɛredi na na gye sika pa ɔdom anko akyea me ɛgye sika pa anɔtee wɔ a ɛgye sika pa ɔwɔ akoma pa ɛde ma nipa nyinaa ɛne yɛkasa no ho a ɔmfii yɛn ɛyɛ owuo ɛna ama na basa ɛda mo ase nkabɔ bi aba ne wɔsɛ fata sɛ yɛde tom mframa mu a bɛma ma so ate mpanimfoɔ obi sɛ fam nyinaa nso ɛmɔmmɔ ne yɔ na ma se sɛ mata yɛkyi abɛpem saa bere 24th July bosome a yɛbɛwuram ne da ɛtɔ so aduonu nan ɛna Nana gye sika pa yɛbɛgya no korakora na akɔka yɛ papa no ho owó deɛ damansanko ɛnɛ deɛ tia na sɛ mmienu mu wei sɛ yɛbɛkɔ no baako sɛdeɛ yɛbɛɛba no baako no saa deɛ ɔkɔ nso bɛkɔ no baako ɛgya mpanimfoɔ si osususu a yɛgya ahem ɛmma ne akunafoɔ ne adehyeɛ ɛyɛ a mo nsusunsu na mo nwinwin kakra sɛne sɛ ɛyɛ adeɛ bi a wotwe mu tan a ɛbɛba ɛnɛ deɛ de aba obi nim wɔkyena sɛ adwoa yɛwo agya yi napɔ so hema yɛawo ada gate prefect so woɛ na ne wo nkurɔfoɔ montoa so ɛna mo ase
na Nigeria radio show oti obi duma bebe. Emu baako ene uchidie ni sai. Uchidie ni sai so ene asofo ene nyamsumu pelefo ene ekro. Osi ene si edi na Nigeria sikapa na woche a. Ni nsam sika sidio ha. Odi akọ opono ho. Obusuafo munye. Eja na woche na echi. Bibi apese mo be yo no de atoa so. Saunso wa ha na Nigeria wudonti. Mene na Nigeria 19 fie kakra mie. Programs na Nigeria aye wo Ghana hano. Ya ka ye nta. Bidi mo mentu antua so na Nigeria sikapa. Ni nai ankwankotu. Enti osofo ye po a. Oni na so ma 100 Ghana cedis. Obi se Jessica pa. Eja ona wotweda. Ya fa to plate we. Na yitu a. Yeah. Mikina ha ema nana amache na nsane nana amache fura misa kwame wadi enyina Jessica pa na watwini yedini he na mso my 7 apani ampa wodi osali oho ene nana amache mekire abrantie amache dodo ono so bae a nsam sika sidia hasa eye 300 Ghana cedis kanisika na 3 million say na watwidai abusia munye na mandaroma konfantimo preti na ida ya hyese bosumi ni da eto bosumi e bewuram ni da eto so ebonu nan no eyo ni turu ho a eja yakwa akwato aso aprente amachiride wi ya na mabbo ma me fa wi nkamu sika cedi oha 100 Ghana cedis ana owura ofori ono so ofori kan ono so ba ya ne sika cedi eduru 20 Ghana cedis santi abai ayeye ni apani otafrija bema Oni miyama die nyina Ernest Bull Smith Africa Joe ono so atuaso ye nyina ye dumefo I want despite media sabi akaye nyina obi antime trend so tomeso echa Namia Duma Smith, Uno Tafija, Monasisi Amoba, Raja Yeno 24th of next month. Usumia Yebe of Media Toss Radio no 9. Yababa for Sumoha and Yamano, a Fiada, Yamam.
Too much GH. Many have come and many have gone, but you are a great Kankambuka ability, worth being beheld by every optical nerves. That saith the papacy. Keep watching Too Much GH, and you get the best of entertainment, the best of everything you want. My name is Ohima One. Keep watching Too Much GH. It's the best. Keep watching Too Much GH.